Jitum, a dear Nancy, lawyer Moses Fo Amoni, one no a advocate Emma gay Jumadiano, our Brachabigafi, Wakasa Kakra. Way any afufrobika home, and Yabadana Cassia near the Abasum, and you may not see a bremu. And you may me a magic bread at the Cassia a brewo, or say Abuaji o Forisu. Yanya bread na yetie Cassianimu and Samway. LGBTQ ayen trumuntu dwumade se bema wade bema anaso oba ewade oba se wudi wani echirem ewo Ghana memha amamre nyina etia ni nyina ne se nananom etia entrumuntu no saa na asode ahodo atwi no so ekasa tia ntrumuntu na akoye nchiri wahyew ewo memha se aban no agi atum ana amra se badwafie ye agi atum eno akwakoye asemfoforo enumu ena lawyer Moses Fo Amoni wono ena ye advocate Emma anti-Gabriel ewo mrashe bedwafie na asem wo kanyina ne se Virginia Pamo ono ena ye enamsini Emma US aban no ewo man Ghana wosi wonhwe so no ni fi asem ni nyina ene se enye wo mo ana US fo na ebehyehyemra na wode ama wo man Ghana se gay no yanyintum ana ma yanyintum wodansem no nyina adi wabra wokasa ewo Sompa sunwane eho ena lawyer Fo edansem wo nyina di yentie sede osika ne sem esifai ambassador under the Geneva Convention, the Vienna Convention on Diplomatic Relations no ubo obi krom a ade a enya de papa na emuhu no say eye bone doesn't matter what is in your country no emi say obeso so this is clear in the convention it is US as it is aware it just na unim say just by we Ghana for CMP. Chinchira, walk of LGBT for Sika. Yeah, no one. Why is there? The physical true here. Why got a bin talent? I don't know what I'm talking. No one. And I want to say, America winning your emergency LGBT for. You know, this sort of nonsense on this woman. It is so the cheek of it. First of all, Ghana cannot deserve to be a Ghana. One of our basic values, we say, we will not sell our values and our conscience for money. And that's how they say, we go to every ethnic group in this country, and penny for the council, and I don't make any work. Say, okay, Minister, if you mean called Tommy back, and I say, name called Tommy, which you tell me, which Ghanaian ethnic group promotes selling of our values? What I said, if you want to remember, guys, say, exactly, yes, you can mean Yento at the values at the TR to I don't know. Yen because in the some I am quite so because you need your better fashion, we are Ghana, and I'm saying that woman is a very stupid woman with all due respect. Because Ghana for you won't tell us a dear penny. Do you think Ghana for you bet me up America say polygamy there almost America almost polygamy to Wagachen the way I said polygamy they open America and that's all to the to America and I'm seeing Virginia Palmer na some koka ye na no yinika and I'm so I'm a lawyer Moses Fo Amoni said there was here to be at their man no enya to man ketu was say kwase broni antran krom enke kansam emehyehyemra ma my Ghana efrizantumu to LGBTQ no woba ne obeda bema ne bema eda no etia Ghana yamra na empokura no nananom anyintum ya culture values no so kura entresa enti broni bi obaye yesa bia no sabem praduasa wajimi saa no kan no na meka no yentu akase no so na yemfa emamo wo my Ghana enkaka adehye wa santemam ha se ye ka edwadie pa dia ene asantefo ma eni dwadie yie papa na say enchiri wa hyewa ekoba ewo so amedwomo enyina akire se jene hu kwa atwe na kokoba ne saa so dia na ye de ani akyerem ewo nije eho ena ye ko ne yekopa jene na yatumi ede ebeye aduane efiri se jene no ankasa no eno ne efiri no enwampam jene no bibia aduane bia no ebi wom eno ti se ho kwa atwe saa no a na ma aduane no test no eye tasteless eno ti ema wo so amedwom exercise se omuhwe na boda na wo nije no yatutum a anhwe ye bema jene bo ahwiri akosoro pa na se ye benya jene krampo
ɛde ababa bɛtɔn ɛwɔ mam ha no ana kumase ha no ano ɛbɛyɛ dene na yɛnsɛm twerɛfoɔ no ɛno bi ɛde ɔne ɛkyerɛm ɛwɔ soame dwom abigɛ wɔne maa no bi ɛdi nkɔmmɔ yɛntie wɔn wɔ soame dwom yɛ naano ni yɛne fo naano ɛni sɛ ɛduru saa tami bi a ɛkɔ soro baafi ɛkɔ soro paa yɛayɛ ntɔ no afei deɛ ɛkɔ soro paa yie kyɛ sɛ yɛde boso bɔ twom sɛ die a yɛne ɛkɔ soro deɛ baafi deɛ ɛkɔ soro paa yɛsɛ yɛato bɔda no gyene no kɔ ebi mma ne ato faase no deɛ ka ne bɔ yɛ den koraa na ne bɔ yɛ den no ebi a 10 million bɛyɛ sɛ 13 14 15 ɛsɛ bɔ no kɔ so ɛnna ɛfɛ ti bebree ɛno nso ka ho na ɛma ne kɔ soro no ɛno nso ka ho àwọn kɔ a yɛkunkum wɔn ne adeade ti asɛ ma wɔn kɔkɔ asɔ wɔn soro ɛno ka ho na ɛma ne bɔ yɛ den mfaatɔ yɛfɛ ma agyara nokorɛ gyene ne deɛ nansen ade nyɛ yize koraa ma yɛ ɛnam sɛ ɛno a na ɛnam nti yɛntumi nka sɛ yɛgyae gyene de ne bɔ ayɛ den paa na nansen yɛ nso koraa no yɛsɛ kuu bi asi wɔ Niger nti ama gyene ne bɔ ayɛ den paa wo saa hwie nso koraa no a ɛmu nyɛ nti yɛwɔ mu saa gyenyame na gyene bɔ den paa sɛ gyene meka sɛ gyene ɛkɔ 20 million deɛ nduru nso koraa no ɛno nso koraa nyɛ papa gyene ne bɔ den paa ne tɔn no ɛnam sɛ sika ni wɔn ti ɔmo ba ɔmo fɔ so asɛ wo no a wakɔfa na abɔɔde no wobɛfɔ so ayɛ ne yie ama ɔmo nso me yɛ ne yie a wobɛwie no ɛnduru baabia enti ɔmo ne yɛ pere so ebi wɔ hɔ ɔbɛkɔ na wasan aba ɔno akɔ na mu a na wasan aba no kyenkyena yibi ka ho yɛ me yie ɛnam sɛ sika ne wɔn nti saa na yɛ ne ɔmo ɛwɔ mu dwane deɛ ɛmu nyɛ nkan de wa ne bɔ no si akɔ soro no kɛ wɔ sɛ ɛdwa no ɛngyina so dwa no still a dwa no ɛnyɛ ɛwɔ fam dwa no wɔ fam paa price no ɛnyɛ ne dwa no dwa no deɛ ɛwɔ fam my friend Mr. Cynthia Mito Jane was Swami Jom. A patrol Jane and the Yamianim near Kosro pa. Obade stani ko se Jane nke kosa. Se boda no mutu mu no. Ene entokwa na si ho no. Ama se ye Jane ne ye ho kyere ye papa. Ye sire mu madawro ma. Omu hwe no mu nya Jane ne bibi ma. Ye se omu mu beto no esu. Ye so ye to no so yesu. Se ama ye Jane no Yamianim no kureni. So Jane bo toketo ye 15 million. 13 million, 14 million. Nti yesra mo madawro ma. Mo hwe na mo nya ne bibi ma ya na. Me so de metimi aka fa ho. E se de adwan de anya o. Ye adwan de anya kura se ne ma no board nipa prokita ska. E na obeto ade no. Ade no so board. Enti wanti mi nto. Enti ama ye ba ha yesensam ha saa ye nto na Jane no so nto so na pro. Yesra mo madawro mo hwe na mo nya ne hu bibi ma ya. Yenuanom Emma ene yamame mo aswami dwom otonje ne wakosem ena yenuaba abige ene omukobɔ nkomo omu daadi ede kyerɛ wo mo no womayimu obi bia wo ye adwuma bia ne mpaebɔ wo bɔ kyerɛ krupo twediampɔn basa yi adom ene Almighty Allah sɛ nyankopɔn beton supa na wodi agu na adwuma so sɛ de beya kada ne da wo kɔ ne nnwuma paso a ekobenya sika abafie na obi bia de obeye adwuma no se sika no a na wodi bi ehwe ne yire na wodi bi tua ne masuku fisie efiri se omayimu se wuni sika ya na wasem eye ye pa sanso na se wonya adwuma eduru ba bia ya na omanfo kra no omumu asode kra na wokɔ na usika sem enya eduru ba bia ye kyedibire a wanhwe a wonya bi eno te hu behia se woyɛ bɛma ana wo baade a ɛwɔ sɛ woyɛ adwuma sɛ de bɛyɛ wo nsa betumi akɔwa no na wankɔsrɛ na wo ani na wode wani akyirem ɛwɔ broma ntamu a wɔn a wɔyɛ fundaka sabre no wani wabere sɛ krodom ne nyinaa ne sɛ kobia hwehwɛ sɛ ka n'adwuma pa ɛbɛyɛ yie na wɔnya sika ɛde abɔ na busua ho bra nanso so no ɔmanfoɔ pii no akyerɛ sɛ nipa ewuo no omanfo susu se won na wo ye fundaka no wo mo mpae bo a wo mo bo ene se omanfo mu na wo mu wudi a wo mo adaka no ye beto eno ena akoya asem ama akapentafo a wo mo ye fundaka e wo doma ene ne mpotamu na sabre no yansam tuo ni wasti
enam se wo manfo nsem a wo ka to akapentafo esu nti no omura huye papa what's the nsɛmtwerɛni ɛma sompa ɔno ɔmo atwetwe nkɔbɔ no sei ɛna akapentafo no da na di ɛde kyerɛ no bank manager obo pay being first come to bank and also your interest yes you am buy any say your mom pay say being down when you ya oba here that card there yet my no you will tear our ho you will ahudo bebre o ba ko kra be ya ma o pe dam be ya ma o pe sra be ya ma o pe tire be ya ma o pe daro kra pro sra cho be ya o ba be ya ma as is ready bia won no bia won no na mu no wo fa ukra no wo fa be fa mo be 3,500 sa ko pe bia wo pesa wo pe bia se na o depend bia de bia wo pe me ya so mo ho price ama ni ya o question ya wa bi say there enya di bank aye ti ni wa bi na esa se ya pesa ti because we but man said they sit here ntini esa ye yi wa no mimi a wo bi sasa ya da wase na fe so present chiro se o ko hospital se wo ko ya bi na ya ni bi se o be ya na ya aba na si ni aba ni ti ana kana o ni pese ni aba ya re ba ma ya no ya kana bible say o twase ni kwa owu achi atamu o se ya de ho ma ti sa quotation ni ye gina so a ya di ye fundaka na the pastor bible that I say so we kwanya other inside nya adwuma ni kwansi ti ye adwuma no kra ye sira ba ne sanka omra me boya baso was o hwa Ghana ha even ba bia te kura se ni pa wu a o tontamu wa akura kura ntimi mfa ho obi be ba wi ase plot ko ntimi ntobi in that case no matter how when you crabo ni kura dia so when you in that case special so that one was no wo this is the new type na be ba no you wo kura na your friend koko na Canada ka na Africa obi wo ha we draba na safwa that time bi kura no obi no ya ba sabi obo adwama no wu ye lema ya kotie ya man nti type bia o bia ya wo mankoni yi o abrabo ni bi wo ho anya nyina ne betima bo akoye ni nti mankoni bi no onu kita 1,200 a betima anya ya wo 1,500 ni ya wo 2,000 3,000 nti e depend one more 4,500 o kwa krana yin dia o dog ho ni dia ya krana kana kula fu abuche bi ba onu se 60,000 ni dia some better than me as afọ no hey e adaka ise Yansom Troni Wasti ono anani akapentafo a wodoma atwetwe sankomo wei sentia omo enso ehwe se ye beto womo efundaka wonya bidi ahwe wabusua no na woda na di ede kire no eno na yada so egiram wodoma hwa na wohne popra wodoma eye wosia osagefo osia de yo agima bedu otoso mienu na ene woni nananom enyina kan ho ebom said ye beya obey clean up exercise na potamu mantamu ene wo mugatam nyina wo mobehwe na efie wo nyina wo yi ede afiri ho na empo ewura afu wo nyina no behwe na wado said ye beya krom ho ebetumi atenwan eno ti ene wode wani echirem wodoma na nya asem ketwa kura na ye clean anase ye efi no nyina afiri ho no ebeboa ama jade nyina no na ye pam ema no kɔ echirem na kura so pikasimi wona wo wodoma nyina botwi ne trada echese ewo se wo so ede wo ho ejim na bra clean up exercise no ekoso no ye ne timamufo no bi etwetwe nkomo senti a wo kana na ho na wo yesa clean up exercise wo danadi ekire ye leje pa se adwuma yetima ya wie na sondwem ye we accident ya esi ha afie esi mi nipa nwotwe ene nkonhia so amba hwebe nkwa enti se amanfo nyina de be ho abo afode aba no pa yi ba dwuma ho adwuma busua ho
e de be ho abehima ma ye adwuma wi a ne ye kan ye se nyankopon enhiro bia ne obi ahwe ye no nyankopon hye no na ye na ya ka so a ye tifie ye ntima ma no ye hu se abaja adwuma ene ye chichiri kuro se mampanyi dan sa authority no be ma se be boa ye so yetim boa ye ho tetere na abaja adwuma ne be boa man no ma ne koso da foforo bi no ye ka se ko ya abaja adwuma bi amfa na ho hyem na meye na man no entumpon se man be ya okay tsani adwuma city na ye rije ka se ma wansiman sabi be me ye wono na enye kura ne nananu madam ma ye bo dawro ma de hye nyina be hye ahe ne ye hu se adwuma no ekoso ye se ya nya sa de ne de anke be fa hawo kese amaye fi ha te adwuma ye ne eso ye ne yie ti aban so ye se obeboya ma ba bi ye se ye ebe yie no ye gota se ne ebitima boy dabi se ne ka enya asset na ne ye ho no fire be omo be boy de be nyina ase de say they can say omo mbra ba omo ama nka na nkokora fo nka omo ntime yesa adwuma be pempen so aduri ye bo da wuro na youth for no buy no ye de nkunanhye aka ho akotwa mprampro na age kware ne nyina asiri kona ne aka e ba enhu ani mu nhu akire ne ma accident si no ye atwa youth no atwa mprampro ne nyina ne ba bia potu so na tie so na oso atutu a ye so mesim fo omo youth no so abeboa ma ba akora ho nyina kama nti da omo nyina ase tie ye se abano so ne de no wo no obeboa ne tinyi siesie ha se na mere bia no accident ntimi ye den ensia ye damase yo ya dawase bebre se so ama ya na monse se ye ntu mfa ho akwanya de amaye ne yaka ne se mo ya de bebre amaye ebita te ye kwani na enye ye we kwanya mo afa so de ahomekeka ne dosoro nko de aye amaye ya damase papa mo ya de oye pa nara me anhwe kora mani age sama obefa na ntoma pa afira sese kwani akra batoma wei eye adofo a ewo toma wabra osagefo osiade yo agima badu otoso mienu ohene popro wo ho ne nananom eye wadwene se wo mu a beka ho abom won twa zoom lion phobia na wa clinic ana wa sesa won potamu efia wo ho no na sade be ya yade bia NCM no eno na woni nsɛmtwerɛfo ebonkoma wona wo kana na ho eko clean up exercise no yekoti wo mo no na cleanliness is next to godliness yada so agina enhunidie nim na wodi wani akyerem ewo mansena jase hene wo ho eye nana diamono asamo kokoti kumi ono so ene ne mfafo anase woni kromofo nyina da wamfie enyina wo muka ho na clean up exercise wo hwe sade beya obetumi clean on potamu na efi no wo ho nyina no enkofa yade emfa emre wo mo ne sayo no ntino omufoto wo mo no so na ekirem ekradofo nyina se enye nyoma nyina ne jai edebo aban so debi efrise zoom la yo fo kredu ba bia ya na wo ma breye papa eno tin ya na hu behia setima mufo so fato wo mo so na nyoma bi wo ho a wo mfikire nyina betumi adodododo na wo fato wo mo so no ena wudi wani ekirem ewo wamfie news station wamfie habitat ene Friday market ene de akeka ho a ene oma ya adwuma wo hoye papa na wabra wo mu ewie clean up exercise no na ewo se na ede afutuo ene na se rompempa ma wo mu a wo mo baaye na wo mo baboaye e ma yesesa mpotamu ho no wabra wo da ensem adi no na diamno asamo kokoti kumi woni ye jase hene yentie no sese yehwe wamfie mines tibia ye boma odu ba bia na aya abere ho sem ya ka chikura nanso nyema pa sese na nam die gu akwani na yehwe nyema bi no ma ekoso a ye nimi ye se ebiri chedi na ye be fa ye ntoma pa afira ne anije soronko so ebeba wamfie ama ye nam kro no ma ye hu se ye kro no otu bon sese yehwe hospital nyame adom ekoso yehwe said BBC ahemfie na betisi na brosane na se eniema ekoso a
yenimiye se yenemu a yeso yebekasa ne yede yensa si yebo enti yeda amanse nyina ase yeda busua soso a omu tu omu si ho na nne yebeye asafo adwuma a yebepon no yeda obi ase obi amfa nhira enkofie Ania wuti ye eye mansen jasehene nana diamono asamo kokoti kumi wono ena dia futuo ede mane manfo no na eno akirei miko bi mankambi eno eye asem foforo eno ti adehia wonya pepa ekoka jasehene ho na omoye clean up exercise omo so ekasa kakra amanfo ba boy bi no mama ye cement bi no so di skida be grader yaba ayi no ye esi su no se e be ye na kra ye hwere no subika na on ta ho ma nkasa banen meye bibia ama eti se ya nkasa so Adesia ewo mansen omo enso ena kire ni so clean up exercise a omo ekoye no ekire ye na afutu omo de ma wona wa ma se empepi se wo hyehe dwumadie bi sa ya omo nyina emra mano enyefe yanto akase na so na yemfama mo sabre osuruko kroko amanyokoi oman Ghana womo ena sabre omo di kan na ne omampani oye MPP amanyoko no ebia na sabre ku a womo kokọ womo anim no primaries no a ho toabo ene oba wa asante mantem ha alakwadwo kire maten wo ha etu ahene ene asi ahenefo wo ka kire womo se so mo to abama no a ebebo yie pa sa na kompra ko kana Japan wono so namba bi wono so bontoa enya asem ketwa sa ena omapani abedi akire Alhaji Mahmoud Bawumia wono so ade ne de enso namba bi candidate ahodo nyina se wo pe kwan na wode atu franka no ede ama osuruko kroko amanyoko no wo mu nyina enenamu na wo ye no afiri ho a emra se bedwa konwa no so no sabre eno so ebeto ho aba eno so amanfo nia briye papa ene ukọ constituency bia obi ani abre wona wote so no opadie wo mu nyina aka ho sa ene obi so a wo san aba no wono so ani abriye pa efiri se amanfo kiremu a se ukọ politician na enche na wo yeye eno ti amanfo de omani akire ho ye pa omaja efuo no edo ne sa yonti ye de ni kirem ewo popuni mantem kropom Madina hososo no eho huru ye papa Mr. Padmo Bafo Japan watwiniti se wo manfo ento aba emfama no se omunya ne mugidie obetumi akombrahye bedwafie no akopri yedie ani puntuo de abrewo mo na sabre na futu a wode ema tu ahene ani asi ahenefo nyina ne se wono de ka wo pefri emfa election na yenyi tribalism ni nyina emfa mfirim se sa yokokobam dia wono de was gine ho asi ho prim se abaye kwakokotuo na yede enya obi a obedi Madina fo anim na wakopri yedie ni puntuo aba no wono Padmo de enka waye girate se sa nyoma no efifiri mu a komto aba no manu a kebabo ye papa abra woni nsɛmtwɔfo ebobɔ nkɔmɔ no sefri emfa election na yenyi tribalism no efafiri no sei eno da ne nsɛm adi order adia bada godro ena mesre obia owo didie wo mi mu sɛ you be deep party ma you bet I to me every NDC for mama yamfa akokeka your good message mama maya enko say ye ho say ye bi mo ye esan say osum party na osum ye na mra so say monyam se ba me gini say
was a party near YSO, need to be a show with the I dear Baco and a Messia, election a year for the recent constituency executive. No cranny saying their budget tomorrow, the constituency executive election year now, recently, no, then you see some election year. Thank you. No, election based on Omoma Sompa now, you need some one. Unim Casa. Unim Casa. Order. Adia Bada and a mestre. Yeah. What did you say? You be deeper. What you are and Mr. Padmo Bafwa Jemai. Now someone walking in our Madina and say, now say constituency no or more election be or more yeno, Secretary be the way course. Says Sa Becoso, a woman Shebega Comiano, Nessica be Ancoso, now free and fair. Na empokra yi tribalism no nyina free ho we wo free ha we free ha no na duru me so we nuru we so no omo yi anu nyina free ho a wono de wo gidie se padmo bafo agyeman wono ena medina obetumi akomra hye bedwafie akopre yedie ene mpuntu ede abre wo no ne ena yekotie ye no aha ena bre ebema yede anwumre no sia kase yi ede muasie esamufo eye kwamra kase anwumre ono an de tra dwam na ene voice nyina wo chinchim emfidie no ede emame sa ena amankwa enso eba ebeboai Dr. Silasen Cancer enso ebochi dom enya asem ketwa kra Sompa didie mu nyina ene new school nyina enso eboai ena enwumre no sia kase yi yetumi ede brewo na me ameje pre etranse ekenkan de mawo wo say ya aboaji fosuo 19 fosuo ema mu nyina mo ene tia adena amen na me pesa wote ase se de ade a wode wani atoso no ekire baabi a ubedru ekina de wani daso ekire de ekina ebeba na twone se momma yemfa yani ntu Yesu so hallelujah amen de wo ye yengidie fapem no de wani daso no ekire de wonsa ebeka na tiemisa wode wani atu nipa nimu a de wonsa ka aye frustration if you say onipa ntimi mmoa embro na hoden so onipa betimi aboa wadru baabia na hoden eni ne tumi ekokodro onipa betimi aboa adru baabia ne nyansa ekodro eni nti se uyo nipa otade wani to wonua nipa so a eya na abrabom okasa ye bebre efi se eya na wo ye frustrated fi se de eturo bia wo hwehwe afri obi ho no oni ho aka ne obetimi de amawo oni hu tumi obetimi de amawo eni na kyro ne se looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Mama yempeja yeni sunchire Yesu Kristo na onani yenjidi ahyase eni yenjidi efapem. Ena nwumre ma wani so chire Yesu. And it is all kind Psalm 121 verse 1 to 2 na David ka say memma mani so akire mepo na ehe na memu abefri beba. David say memu wafri osoro ne asase yefo no ho ne beba. David say memma mani so chire mepo a ehe na memu abefri beba. David chire say ye pagya yani a moma ye pagya yani enhwe Yesu Kristo. Moma ye pagya yani hwe onyankopon. Efi say ye nyankopon ne nchen ena ye moa ebefri ebeba ena nwumle onyame omoa wo bi ena nwumle so obepagya wani ahwe Yesu a onyame na ne ho adi nkyere wo e wo kwan soronko so me se de wapagya wani ahwe no ne wodi wani ato no so no e kyere de wo nsabeka e kyena na wodi wani to nipa so a de ko wiew e ya amane na tie me se wodi wani so hwe fom nso a ewo de won saka hallelujah eni ti trona nka se moma ye nhwe fom but o say looking unto Jesus wan ka se hwe fom o say pagya woni so kire Yesu Kristo hallelujah wan ka se fu woni hwe fom ewo Yesu fi se Yesu na ye ka ne ho asem no ene wasori afre wufuo mu woti osoro agya ne nsani fa so enti o say ma woni so kire Yesu na owo osoro no ene nwumre menhwe fom se wo hwe fom a
ɛkyerɛ ɔhaw amanneɛ wohwɛ fam a ɛkyerɛ sɛ wode w'ani ato economy ne so ɛkyerɛ sɛ wode w'ani ato environment ne so nti nyame anka sɛ yɛmfa yɛn ho nto environment ɛwɔ yɛtwa yɛn ho ahyia nyame anka sɛ yɛmfa yɛn into economy ne so but ɔse looking unto Jesus pagya w'ani hwɛ yesu ɛnɛ nnwumlɛ obi wotie me sɛ wobɛyi w'ani afiri w'ahoɔden so wo nyansa so wo tumi so wobɛyi w'ani afiri deɛ atwa ho ahyia so na bɛpagya w'ani ahwɛ yesu a ɔsɛn asɛnnua no so na wadi nkonim ama me ne omienu a ɛnɛ nnwummerɛ onyame ɛbɛkasa ho na bɛhunu nyame animonyam ɛne ne kɛseɛ ɛwɔ w'abrabɔ so nnwummerɛ moma yɛmpagya yɛni nkyerɛ yesu a ɔwɔ ɔsoro hɔ pagya w'ani na yɛhwɛ yesu no ɛkyerɛ sɛ yi w'ani firi nneɛma a ɛwɔ fam ɔhu sɛ sɛ wopagya w'ani hwɛ soro a ɛyɛ a wontaa hunu nneɛma a ɛwɔ fam onipa a ɔde n'anu atu ewiem no ɔhwɛ wiem a mununkum no na wohunu ba wode w'ani to fam a wohunu kaa a ɛtwa mu wohunu nipa a ɛtwa mu wohunu deɛ nipa ɛka ɛnɛ nnwummerɛ yi onyame pɛ sɛ yɛyi yɛni firi nneɛma a ɛtwa yɛn ho ahyia fi sɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ deɛ atwa yɛn ho ahyia nyinaa ɛde amanneɛ na ɛba ɛyɛ akɔyɛ sɛ deɛ atwa ahyia yɛn ho nyinaa ɛde osu na ɛba but ɛnɛ nnwummerɛ yɛbɛpagya yɛni akyerɛ yesu a ɔwɔ ɔsoro no yɛbɛpagya yɛni akyerɛ onyankopɔn na yɛnim sɛ ne nkyɛn ɛna yɛn mmoa ɛbɛfiri bɛba ɛti sɛ wokan Psalm 34 verse 5 na wɔse na ɔmo hwɛ no na ɔmo anim angu na ɔma wɔn anim ɛhyerɛn hallelujah wɔse ɔmo pagya ɔmo ani hwɛ no na wɔama ɔmo anim angu na ɔma wɔn anim hyerɛn ɛnɛ nnwummerɛ ma yɛmpagya yɛni hwɛ yesu ma yɛmpagya yɛni hwɛ ɔkɛseɛ no ma yɛmpagya yɛni nhwɛ wɔ nyame a ɔtumi adeɛ nyinaa yɛ no na nnwummerɛ ni tumi ɛbɛda adi ɛwɔ w'abrabɔ ɛne wo hyɛborɔ so hallelujah looking unto Jesus yɛde yɛni ɛto yesu a ɔno ne yɛn gyidie ahyɛseɛ ɛne ne yɛn gyidie fapem a ɛna nnwummerɛ moma yɛnhwɛ deɛ bɛn na ɛsie looking unto Jesus means looking unto number one the healer the healer looking unto Jesus means looking unto your healer. So yesi pagya w'ani hwɛ Nyankopɔn Yesu a yesi pagya w'ani hwɛ wo yaresafoɔ no onyame na dodoɔ na no ɔpa yaresa no dodoɔ no na ne haw no ɛdɔɔso na ɛbrɛ bi bɛduru ya maame yɛ de obetumi bia sika ne hwere no ɛne nti wɔma n'ani so kyerɛ yesu ɛnɛ nnwummerɛ sɛ ɔbɛma w'ani so akyerɛ yesu a deɛ doctor sɛ ɛntimi nkɔ no deɛ atena wo so akyɛ no yesu a ɔno ne wo yaresafoɔ no sɛ wopagya w'ani kyerɛ no a sɛnea ɔba ne so yesu ataare mu no na onyame ayaresa twi fa ne mu no ɛnɛ nnwummerɛ ayaresa mmɔnwura baabi a wotie yɛn ɛwɔ yesu di mu ɔse sɛ mensa ɛka nataale mpo a menim sɛ me ho bɛtɔ me looking unto Jesus minim sɛ sɛ me ne yesu ibɔ mpu ne mpo a deɛ adam me so akyɛ no minim sɛ onyame deɛ ɔgyeɛ bɛba ɛna nnwummerɛ mebɛka kyerɛ wo sɛ pagya w'ani kyerɛ yesu a ɔne ne wo yaresafoɔ our healer pagya w'ani hwɛ yesu a ɔne ne wo yaresafoɔ Exodus chapter 15 verse 20 says ɔse I am the Lord that healed thee mene mo Nyankopɔn mo yaresafoɔ ɛna nnwummerɛ adeɛ bi ayale wɔ w'abrabɔ mu onyame ayaresa ntwi mfam sɛ w'abrabɔ yale a onyame na ayaresa ntwi mfam wo hyɛbrɛ yale a nyame ayaresa ntwi mfam wo nipadua yare a nyame ayaresa ntwi mfam me nua wotie me nnwummerɛ pagya w'ani hwɛ yesu a ɔno ne wo yaresafoɔ no na nnwummerɛ ayaresa bɛyɛ wo dea ɛmfa w'ani nto aduro no so wobɛnom w'aduro deɛ nanso pagya w'ani hwɛ yesu a ɔno ne ɔyaresafoɔ no ɔse ma yɛmfa yɛni nto yesu a ɔno ne yɛn gyidie ahyɛseɛ ɛne ne yɛn gyidie fapem no number 2 looking unto Jesus means looking unto your provider. Hallelujah. For w'ani to yesu na ɔde deɛ ehia wo nyinaa ɛbɛma hɔ no hallelujah. Bible say ewiem no ma ɔno wɔn pam nanso ɔse yɛgya Nyankopɔn de deɛ ehia wɔn ɛma wɔn wɔse nsensan a nsuo to gu so akyana ne yɛtwa gu no so ɛnso onyame to nsuo gu sensan so ɛma nsensan no ɛyɛ from ɛna nnwummerɛ mepɛ sɛ wopagya w'ani to onyame a wɔde deɛ ahia wo nyinaa bɛma wo ɛna nnwummerɛ onyame fa deɛ ahia wo nyinaa ma wo ɛnti Philippians chapter 4 verse 19 ɔsɛ and my God
shall supply all your needs according to his riches and glory in Christ Jesus. Na minyankopon de de ehia mu nyina ebema mo. Enwumre me beka kire obi se, peji woni hwe Yesu na, wo de de ehia wo nyina ebema wo. Na enwumre nyame fa de ehia wo ma wo. Ye ada wo so ache nyame mie punu ma wo. Na de ehia no nyame fa ma wo. Ye hwe Yesu na. Wo de de ehia ye nyina ebema ye. Hallelujah. Onyame na one in Namwa, but did you hear Unama? Bible say a brow or mine yes to 90 for 3 days, 3 nights. Bible say na yes to do a mock or so. Now a brow on 90 and yes to catch the chef for the say, Yanio Nipadomia Nanti, and Nami and Seni, Mopa be my own new. Hallelujah. Amen. Bible say na Pitani James Mubisa, you said, Sika say, and yet we are sending the Manipadom we are moment near dear. Hallelujah. Amen. Na Yesu ni mnia obeye. Hwefo woni to Yesu a. Wodi de ehia obema. Hallelujah. Amen. Ebra woni on 90 for 3 days no. Na ekoma ba no. Na wo sere so no. Ah, Peter say ye di na redu kura akoto dwomu pa no se ni betimi ato. Enso. Bible say ebra na Yesu ni mnia obeye. Eti wo fa empata no pa no mienu no. Bible say wo shira so no. Bible says nipa 5,000 didi ye kasafa a memma nko ahu ene na ma ene mofra de ye de ne yaka efi se ye ni nyame a wode de ehia ye nyina be ma ye ne nam ena nwumre se wo ma wa ba mumu a ena nwumre onyame be bokwan bia ma onyame be bia punu bia ma ode de ehia wo nyina be dom ene ti na nwumre me se ma woni so kire Yesu a look unto Jesus ode de ehia wo nyina be ma wo so ma woni so kire sa wo nyame ya ade na wo fi say ache enya maye no Paul say and my God shall supply and then you mre onyame won supply on supply e wo Yesu di mo and then you mre nyame supply watuma na ensesa and my God shall supply all your needs de hia mu nyina and then you mre ade bia ye di hia de e wo wabra bom no ye nyankopon on supply won fa no mo e wo Yesu di mo and then you mre de hia no and then you mre je wa de wo Yesu di mo and my God shall supply and my God shall supply. Hallelujah. Amen. Looking unto Jesus, your provider. Yesua, what did ye hear? Ebe domo. And you may want to no more. Amen. And what Yesu Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Looking unto Jesus, the deliverer. Hallelujah. Amen. Looking unto Jesus, the deliverer. Hallelujah. Amen. Yesu na oje. E won nsam no na nwumle ba bia wakodo nyame njew mama yempagya yani so nkire Yesu ye gifo hallelujah enti chiro ne say na obehu no kware no na no kware ne be ma wa aye adehye according to John chapter 8 verse 32 no uhu no kware na no kware ma wo ye odehye so obeti ahye say Yesu ye wo gifo a enwumre de da wo so no onyame begyew enwumre de asori atia no onyame begyew enwumre wutie me ade biele ni wudi asie no fa wani to Yesu a ono ne wo gifo no enwumre onyame onjo enwumre Yesu ontre ne santo so odia basane nto so looking unto Jesus our deliverer ye gifo efidie bia watamfo suma ma ena enwumre Yesu onjo mama ye mpagya yani enkire Yesu a ono ne ye ngefo hallelujah you can John chapter 11 na ebra Lazarus yare ye no adofo no mo nani da so asa ebra Lazarus yare ye no yare ni de ni ko owu mo hwe adofo no mo mama ye mpagya ye ni so nkire Yesu a ono ne owu so we ne nkwa o gini pefri o haw ne amane mo Bible say ebra Yesu ko duru ho no Martha Mary ka chen say dia wa obon yesie ne nan ye kwasie ho aye kwaye den na Yesu say mo wura fia na se mini owu so we ne nkwa
nea ɔgye me di no wɔwu kora ɔbɛtena ase meyɛ wo gyefoɔ meyɛ wo mprɛmprɛ mu boafoɔ sɛ wode wo ho to me so a w'anim angu ase pagya w'ani so kyerɛ yesu kristo a ɔno ne wo gyefoɔ no sɛ lazarus tumi sɔle ba nkwa mu na yesu gye ne firi wɔwuo tumi ase a ɛna nnwummerɛ menim deɛ ɛda wo soɔ menim deɛ amene w'abrabɔ but ɛna nnwummerɛ ɔgyefoɔ yesu wabɔ wura w'abrabɔ mu ɔde ne nsa atɔ wo so ɛnɛ nyame bɛgye wo nyame bɛgye wo afiri yareɛ mu nyame bɛgye wo afiri owuo mu nyame ɔbɛgye wo ɛwɔ yesu di mu ɔgyefoɔ yesu ɔbɛgye wo afiri ɔhaw ne amanneɛ ɛne mfidie biara w'atamfoɔ atu ato w'anim ma ɔni so na yɛhwɛ yesu a ɔno ne yɛn gyefoɔ hallelujah looking unto Jesus our deliverer ɛnɛ nnwummerɛ obi wo tie me onyame de ɔgyeɛ ɛba wo fie ɛnɛ nnwummerɛ obi wo tie me onyame de ɔgyeɛ ɛba w'awareɛ ni mu nnwummerɛ obi wo tie me onyame de ɔgyeɛ ɛba w'adwuma ni mu onyame de ɔgyeɛ to nipadua so adeɛ na yɛhyehyɛ sɛ nka ɛmɛyɛ owuo ɛmɛyɛ nimguaseɛ no ɔgyefoɔ yesu ne nsa ɛnkye wo firi mu ɛwɔ yesu de mu ma wɔne so kyerɛ yesu a ɔno ne yɛn gyefo nnwummerɛ ɔngye wo wɔ yesu de mu momma yɛmpagya yɛn ani ɛhwɛ yesu kristo a ɔno ne yɛn gyefo hallelujah our deliverer ɛnɛ nnwummerɛ ɔbɛgye wo ɛnɛ nnwummerɛ mese ɔbɛgye wo ɛwɔ yesu kristo de mu yɛmpagya yɛn ani ɛhwɛ yesu kristo no a ɔgyeɛ ayɛ ne nsɛm ma mfahodeɛ ayɛ ne nsɛm ma ɔno ne onyame a anwummerɛ yɛbɛdie ne ho adanseɛ kyerɛw sɛ yɛmpagya yɛne nkyerɛ yesu a ɔno ne yɛn gyefoɔ hallelujah ɛna anwummerɛ wɔbɛgye wo bi anwummerɛ wɔde ne nsa bɛto obi so na mfahodie ɛbɛyɛ wo dea pagya w'ani so kyerɛ yesu ɛberɛ a israelfoɔ ɛkɔɔ nkoasom no according to Exodus chapter 2 and chapter 3 Bible say na ɔman ne su frɛ awurade na onyame kae na onyame soma ɔgyefoɔ a yɛfrɛ ne Moses sɛ ɔnkɔgye ne man ɛmfiri nkoasom mu hwɛ ɛna nnwummerɛ sɛ obi wo ne yɛ bɛbɔ mpaya wotie yɛ ɔbaa bi wo ne yɛ bɛbɔ mpaya maame bi wo ne yɛ bɛbɔ mpaya nnwummerɛ onyame de ɔgyeɛ bi ba na Israelfoɔ no wɔ Misraim asase so na ɔmo hia ɔgyefoɔ ɛna nnwummerɛ tie me baabi biara wɔduru no ɔgyefoɔ no ɛna nnwummerɛ ɔbɛbɔ w'abrabɔ mu onyame bɛsoma onipa bi ama na bɛyɛ ɔgyefoɔ ɛnɛ pagya w'ani kyerɛ yesu a ɔno ne yɛn gyefoɔ na Israelfoɔ no su frɛ awurade na onyame gyee wɔn ɛfiri nkoasom mu na wɔgye wɔn firi Pharaoh tumi nsɛm ɛna nnwummerɛ tie me onyame de ɔgyeɛ bi bɛtɔ wɔ bi so ɛmfa wo ne akaberekyɛ tumi ɛmfa wo ne ahoɔfin tumi ɛmfa wo ne tumi biala asɔre atia onyame de ɔgyeɛ ato so ɛwɔ yesu de mu onyame de ɔgyeɛ ato w'abrabɔ so na nnwummerɛ obi wo pie firi Misraim asase so ɛwɔ yesu de mu ma w'ani so kyerɛ yesu a ɔno ne yɛn gyefo hallelujah hallelujah powerful number 4 looking unto Jesus the promoter me say looking unto Jesus our promoter yɛmma yɛne so nkyerɛ yesu a ɔpagya yɛn adɔfo no mo onyame amfrɛ yɛn sɛ ɔde yɛbɛba fam onyame frɛ yɛn sɛ ɔde yɛbɛkɔ soro da bia nyame frɛ yɛn sɛ ɔbɛpromote yɛabrabɔ wɔde promotion bi bɛto yɛabrabɔ so ɛti sɛ woka Genesis nwoma no a woyɛ Genesis chapter 39 verse 5 no a adɔfo no ma looking unto Jesus your promoter sɛ onyame ka sɛ ɔbɛpromote wa hwan ne onipa a ɔbɛtwe aba fam hallelujah sɛ onyame ka sɛ ɔde wobɛgyina pɛmpɛnsuo bi a hwan na ɛde wobɛba fam hallelujah Bible sɛ na onyame ka Joseph ho na ɔmania ɔyɛ nyinaa ɛyɛyie ɛno nti woka Genesis chapter 39 verse 5 na ɔse na Joseph ɛwɔ ne master fie na ne master de efie ɛne nea wɔwɔ nyinaa hyɛ Joseph nsa na ne master promote no ɔse woka mbɔfo no ɔse ɔbɛyɛ overseer of all things ɛnneɛma na Potiphar wɔ nyinaa no onyame ɛde favor bi to Joseph so a onyame promote Joseph a wɔkɔto nkoa bi wɔ hɔ
but so nyame promote wa wona ba ye nche ye but ye bebo wa baso ene onyame di abaso body bi tu obi so onyame di mpaja bi tu obi so efi na nwumre nyame promote wa on promote wo adwuma on promote wo wale mo e wo yesu di mo onyame mfa won kosoro efi na dai ko wo mafo mo bi mo woni ma de krontia efi se wo paja wani ato yesu a ono ne yempejafo ono ne wo pejafo ono na o promote sa wo nyame no enwumre on promote amen me say enwumre on promote amen ono na o promote ye looking unto Jesus our promoter and na enwumre obi wutie me wodi application akoto nyame be promote amen be fra wadwuma no and na enwumre obi wutie ye wo promotion a che ye mpai bo ye chi so obe peja wani a onyame edi mpeja eba onyame di mpeja eba eni na hana ka say ono na o peja mobloni efri sumina so na wasiesie no edi nesi mapom ma adwaso ena nwumle nyame promote obi ewo yesu dimo ti ana hunu kan yo wo so wo pagya oni pafri nkwanchen na wayi nafri sumina so bola so na wasiesie no no de nesi mapom ma adwaso enti de nanka ye frɛ no obonyiri no na onyame promote na ne mabedo so acheni owo bi ye ne ye frɛ no ohiani no onyame di promotion bi ba enne wo benya bi wo yesu ni mo ye ne ye frɛ ne se waka akire wa abrabom no onyame di promotion bi ba efri enne ko onyame be pagya wakotena bia soronko bi e wo yesu di mo enumre onyame promote onyame mfa won kosoro looking unto Jesus our promoter. Amen. Onyame promoter. Amen. Amen. Powerful, Papa. Powerful message. Looking unto Jesus, the hope of the hopeless. The hope of the hopeless. Looking unto Jesus, the hope of the hopeless. I don't know. Peje wani chire Yesu Kristo a. Ono ne anidaso ma wona wona anidaso asa. Hallelujah. Amen. Me say peje wani re Yesu a. Ono ne anidaso ma wona wonani das wasa aminka wasembi ebra bible say yesu free ne prom na wokono bible say yesu si adom kese a na eye obakunani a ne baba ko pe na brantie ba ko pe ase free ninsa bible say enam se na ya rehu ntino ekro ni nyina di twi edi maami achi adofo no mo de tie ni se na asem na reho if you say me wogidie say in the Bible days ebia na maami ni kunu wu ya anche ana ne baba ko pa na ye nani da so nso free ninsa hallelujah the Bible say ekuru ni nyina ji twi eja maami no o maami ma yakọ but looking unto Jesus the hope of the hopeless looking unto Jesus the Bible say yesu ko hia maami no okro na eprona no na ya rehosem na yesu se munyina yesu gina yie no wo se munfafunu daka ni nsi fom na papa wo be ye den meni ani da so ma wona wona ni da so asa ma me ani da so asa ba wo hie ani da so here no hwe ma ye me ani so nkire o yesu kristo a wo ho ma ye na ye ni da so asa bible say na yesu de ne nsaka na de wo wuo no esa sore ye o se ma me je wo ba efise na ni da so asa ba wo hie ni da so hene no nya wo ba brabo mu a ani da so ba mu no abranti ababa wi tie me ena nwumre ani da so hene no pege woni kire no na ni da so hene no wo be ma ni da so ba wa brabo mu yan kai wa nka ho but ani da so hene no so do woni beto no so a ye be kai wa ka ho ye gu woni mu ase so wo pege woni so kire animonyam hene na wo be hye woni monyam Jesus Kristo a wo ma wona wona ni da so asa ena nwumre ma yem page ye ni nkyere sa Yesu amen hallelujah amen de nani da so asa de nani da so asa ena nwumre wutie ye enema ye basa page wani ni hwe Yesu Jesus ono na wo ma wona wona ni da so asa ena nwumre wutie me page wani na hwe Yesu Kristo wo mani da so adofo no mo ade ba ko a ebetimi me amawako wonim da bia ne da aye de wani da so hallelujah amen so wani na hwe so a wa brabo
asa ɛno nti na gyidie ni ade a yɛnhunuɛ ɛso yɛwɔ mu ahotosoɔ yɛwɔ mu anidasoɔ sɛ ɛkyena biribi bɛsesa patwa wote deɛ meka no se ɛti sɛ wonni biribi a wode wo ho w'ani ato so ɛkyena wonni ɛkyena a wobɛtumi atena ase ama wo no ɛno nti na wo a wotie me mɛnhyɛ wo ho akɔmfo ɛno nti na wo a wotie me mɛnnum aduro mu ɛno nti na wo a wotie me mɛnsae w'abrabɔ ɛno nti na wo a wotie me no mɛnto ho agyegye mu ɛfiri sɛ anidasoɔ hene ne wɔ hɔ nko ade a ɛkyena bɛtumi de nkonimdeɛ foforɔ aba wo ɛkyena de adansedeɛ foforɔ bɛba ɛkyena de nkonimdeɛ foforɔ bɛba mɛnto w'anidasoɔ ntwene firi sɛ deɛ w'anidasoɔ ɛkyena no ɛma w'ahoɔden a wobɛtumi de atena seɛ onyame ka kyerɛ abraham sɛ abraham mɛyɛ wo kɛseɛ abraham mɛyɛ wo amaaman mu nyinaa agya abraham de n'ani to wɔ nyankopɔn bɔhyɛ so bible sɛ na wɔamfa nyi a wɔngye nnie antoto wɔ nyankopɔn ne ne bɔhyɛ so hwɛ adɔfo no mo abrabɔ mu deɛ wɔni da no so no ɛho hia yie paa ɛno nti na mehyɛ sɛ meka sɛ mɛmfa w'ani anto nnipa so wobɛyɛ frustrated nti na meka sɛ mɛmfa w'ani nhwɛ fam wobɛyɛ frustrated for w'ani to yesu so firi sɛ yesu yɛ w'ani da soɔ de a wonim sɛ ewie mu bɛsesa wo yesu yɛ w'ani da soɔ de a sɛdeɛ ɛba esu ba anwummere a sɛdeɛ ɛba anɔpa sɛ yesu yɛ w'ani da so a ɛna adeɛ asɛn yɛ dɛn adeɛ bɛkye na ɔyɛ hyɛbrɛ sesafoɔ nyame na sɛ w'ani da ne so a deɛ awuo no ɛbɛba nkwam sɛ ɔmaa kurani ba sɔle ba nkwa mu bia mu a ɛna nnwummerɛ wo situation nkyɛn no fa w'ani to yesu so ɛnɛ w'adwuma bɛsɔre aba nkwam ɛnɛ wo skul na ɛbɛsɔre aba nkwam w'apɔmuden bɛsa asɔre aba nkwam momma yɛmpagya yɛni nto yesu a wɔyɛ anidasoɔ hene no hallelujah amen. God bless you, brother. Amen. Looking on to Jesus. And that's what he know. Now do I need to say yes you so? Or yen nyama bebre. What happens when we look unto Jesus? Instant healing. Instant healing. Even in hopeless cases. Instant healing even in hopeless cases. Ayaresa empremprema ayaresa wo baabi ani ndaso enie hallelujah amen de be nesie wa bra ye de ani tu nyankopɔn so sie de ani tu nyankopɔn so a wo man ayaresa wo baabi ya ani ndaso enie hallelujah amen. What happens when we look unto Jesus? He provided a way of escape. Sie de ani tu Jesus so a de na oye wɔbɔ kwan a yɛde bɛfiri nea yɛda mu no mu hallelujah so okay Acts chapter 16 verse 23 to 34 na Bible say bread Paul ni Silas kɔ to afiase no na ni da so asa hallelujah na netie me Paul ni Silas di wɔn ni to Jesus so on say tie me ebra Paul ni Silas da afiase no ɔmo pɛgye wɔn ni kyerɛ die yɛde ani to no so a wɔyɛ mprempren mu boafoɔ no Bible say na wɔbɔ mpaeɛ na ɔtɔnwom yɛayɛ wɔn mpaeɛ bɔ kyerɛ deɛ wode w'ani ato no so wɔayɛ yie kyerɛ deɛ w'ani da no so ɛno nti sɛ yɛde ani to Yesu so a wɔma yɛn epie firi deɛ ɔbɔnefoɔ no de ato yɛn soɔ wɔma yɛn escape nneɛma bebree eti ɛbra Paul ne Silas ɛda afiase no ɛbra wɔbɔ mpaeɛ ɛbra wɔyi nyame ayɛ no Bible say wɔn kɔnsɔn tɛtɛyɛ Bible say afiase pono ne buebueyɛ na wonim biribia na ɛyɛ ahodwiri sɛ wode w'ani to Yesu so a Bible say afiase hwɛsofoɔ no wɔma yɛde wɔma to wɔma no sɛ monhwɛ wɔn na wɔma anwane no Bible so wɔn fa sekan sɛ nko mo yi wɔn ho bɔne Paul sɛ da bi ma mo nyɛ mo ho bɔne yɛmfiri ha o afiase pono na bue ba yɛpɛsɛ ma obi te aseɛ sɛ sɛ wopɛgye w'ani so kyerɛ Yesu a baabi a de wokɔ hyɛ yɛ no ɛpono no ebue ɛnɛ mekasa kyerɛ obi abrabɔ afiase biara yɛde wɔ abrabɔ ahyɛ no ɛnɛ nwummerɛ may you escape in the name of Jesus wo kra mpie wɔ Yesu ne mu nti David sɛ yɛ kra pie sɛnea
anoma kra pie free ofidi sumfo fidie mu sana ye kra pie free ofidi sumfo fidie mu ena nwumre obi ye de okra ko sha asama do be adwumle okra mpie e wo yesu die mu okra mpie wadwuma mpie ye de wonfo nyina kwato baabi e ye bibi atia wo but ena nwumre ya onyame ma escape wo yesu onyame ma wadwuma nsole mpie free afiase afiase biala ye de wa wale to ye no anwumre wo pie free wo e wo yesu die mu hallelujah amen yesu mo nyame a otimi reverse the irreversible ono ne sa nyame no hallelujah wodane nea entimi nane no hallelujah say ye de nitu yesu so a ade biala entimi reverse no or reverse it hallelujah ebra brai batimio so ti yesu nkamo na papa yite kwa ho no say looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. Hallelujah. Now when they twam almost say David ba Nazareth in Jesus was see enne papa we ye mani da so enne meni na bon puni mpui me mane nkwada ye wo mi wani fremu mi huna de da but enne anwumre onyame be reverse the irreversible ade na ntimi reverse no enne anwumre nyame be reverse no na se batimio se ni teye na want na kwa ho biemu a enne anwumre me be ka kire obi say bibia da wo so ache ti bibia tena wo so ache pejawani so kire urade na dia atena wo so ache no efin na da yiko efin na da yiko efin na da yiko and reverse every wo so wo yesu dimo enumre me be ka say wo hia bia tena buhia ni ache and na me reverse the spirit of poverty ye breaking the spirit of poverty and wo yesu dimo wo hia honhom so jade honhom ye reverse amen yesu dimo jalie bi atena buhia ni mo enumre ye reverse wo yesu dimo amen looking unto Jesus hallelujah amen ono no reverse the irreversible dear intimi enane no dear ye woni wani fremu mpo ni hunu ade a wo a wotie me wo haw ne sei page wani hwe yesu Jesus fa wani free de nipa eka so ye wani free de waso etie so page wani hwe yesu look unto Jesus na obema de intimi reverse no irreversible no amen hallelujah amen dear atna wo so ache looking unto Jesus hallelujah amen what happens when we look unto Jesus supernatural help then na yensa kase de ye ni to Jesus so a yenya osoro mmoa hallelujah and nanwumle obi onyame wo mmoa enwumre osoro beboa wo bi say ye de ni to Jesus so a yenya osoro mmoa onyame na aboa yen hallelujah eti Romans sene sifa bompa ye bo yenim nanso honhom na aboa yen ena nwumre onyame ommoa hallelujah say ye de ni to Jesus so a yenya mmoa wo Bible okay Mark chapter 5 Bible say ebra na Peter wagu asawuna wanya hwe nanso ebra Yesu ba sin ni mu no Jesus na Yesu say ubetimi de kudo ya mam looking unto Jesus na Peter go say owura yagu asawunu free anadwo no besi na yenya hwe o na me pacho ni pakro na one ne kasa me pacho metina nso so nye ne o me experience fisherman o na Jesus say we experience fisherman but what's here the most experienced man on earth what's here onipa surunko bi sa wo de wani betum so wo benya wo soro moa adofo me busa wo say empata no mo wo hin ya Peter de wogu ye wanyen na Yesu ka che Peter say Peter pia kodo no kakra moma yenko baabi emu do no kakra baabi na Peter gina ye na ogu asawuna wanya pata no e wa na Yesu sade ni ko gina ye ana osme be mo hunu se onyame timi boa onipa na so onipa de nani to Yesu so a onya wo soro moa baabi a wo tu asawuna wangu asawuna Peter gu asawunu ma wonya nam e ma ne net ni break here and then you blame me be bonfire ma obi and then you blame nyame suma me ba obi akwemo and then you receive supernatural help in the name of the Lord Jesus baby a wo ye adwuma na baby a wo tena
Receive supernatural help. I receive it. Osuro emwa. Amen. Onyamensa mwa. Amen. Ewo Yesu dimo. Efi na nwumre ko. Enye wa hoɔden biem. Enye wo nyansa biem. Osuro bɛboa wo. Efi na nwumre ko. Mika biem se enye wa hoɔden biem. Osuro ɛbɛboa wo. Ewo Yesu dimo. Wo benya osuro mmoa. Ewo wa kwantuo ni mo. Wo benya osuro mmoa. Ewo wa wɔle ni mo. Wo benya osuro mmoa. Ewo dwumadi a wo die. Ewo Yesu dimo. Se ya pagya ye ni akyerɛ Yesu. Looking unto Jesus. Supernatural help. For supernatural help. Ɛnɛ nwumre nyame mmoa wo bi. Amen. Kwayɛ nyame bɛfa so aboa wo no. Ɛbɛyɛ ahodwere. Hallelujah. Amen. Looking unto Jesus. Ɛnɛ nwumre mu ani ntɔ Yesu so. Jesus. Obi wo tie me for wani to Yesu so. Jesus. Waka wabusua story na che. Efi ne dai ko jai abubulo bo. Jai efie we die obi amobra biem. Efie we die obi ankwa awale biem. Ɛnɛ jai ka. Na ma wani so kyerɛ Yesu. Na wo wadanse de be dance. Na wo be di adanse asonko be. Efi ne ko jai na blabo mo aye de na wiase ya de wiase ye de nya nne. Nanso enkofo mmeke. Ɛnɛ nwumre bɛka wɔn na wɔde wɔnani ato Yesu so ne bi. Na menimu sɛ wayale sa nam kwan so. Oyi die nam kwan so. Na nwumre dia wo hwehwɛ no. Won sabeka ama na buru so. Efiri sɛ wonim bebe wode wani ato Yesu Kristo so. Ɛnɛ nwumre Yesu ɔmra brabɔ ne mu. Amen. Thank you, Papa. Hallelujah. Amen. Ɛnɛ nwumre me bɛka sɛ Jesus. So wode wani to no so a obe promoter. Odi wani to no so a obegye wo. Deliverer. Odi wani to no so obema supernatural help. Supernatural help. Hallelujah. Amen. Odi wani to Jesus so a obema a way of escape. A way of escape. Hallelujah. Amen. So odi wani to Jesus so a de nka aye late no. Enye late bi. Hallelujah. Amen. And net de nka aka akyire no. Enka akyire bi. That is why we must look unto Jesus. The author and the finisher of our faith. Hallelujah. Amen. The author and the finisher of our faith. Yesu Kristo. Mama yempege ni so nkyere no. Na nanyumre obi wutie me wakoma mu abue. Obehunu Yesu. Obehunu ne tumi. Obehunu na basa. Obehunu na hoden. Ewo wabrabo so. Ewo Yesu demo. Kase wo Yesu demo. Ene anyumre. Se me mama ni so. Mama ni so kyere Yesu a. Ono ne me yare safo. Se me bɔ mpaya. Mabrabo mu. Adie biara. Eyare no. Ene anyumre. Onyamia. Ono ne me nyankopɔ. Me yare safo. Ni tumi no. Enchimfa me. Na yarisa to me. Enchimfa mabrabo. Wo Yesu demo. Bi ono na bɔ mpaya sa. Yakabos yangibos yakabos yakaba. Ekate le sari madibos yakaba. Ekata le sari madibos yakabos yakaba. Ayekata le sari madibos yakabos yakaba. Ayakapa le bros yande. E bros yanda le sari madibos yakaba. Ayekata le sari madibos yakaba. Ayakate le sari madibos yakaba. Ayabros amanta le sari madibos yakaba. Ekata la sari madibos yakaba. Ekabrani bos yakaba. Ekabo kapa. Sari madibos yakaba. Asi kadabos yakaba. Madibos yakaba. Ayakate bros yakaba. Adie bia na yare wo wabrabo mu no. Onyame ayare santu fam. Wo Yesu demo. Ena nwumre yo. Ya bɔ mpayo. Yare. Etuo ntwa. Woni padua mu. Yare. Etuo ntwa. Adwuma mu. Yare biara. Wo adwuma mu. Etuo ntwa. Wo Yesu demo. Adie biara. Ejina brabo. Ama brabo. Ayare no. Ena nwumre. Etuo ntwa. Efra brabo mo. Wo Yesu demo. Ye wano bɔ mpayo. Shakata la bro shanikaba. Eya kani bro sinimia. Ale bro shamanta li kanimos yande. Aya bro shamanti bro sinimia. Esa brandi akani bro sinimia. Aya kapa la bro sinikaba. Aye bro shamanti
Madibo Sinimi, Evra Madikaba, Ayete Lesari Madibo Sinimi, Ayakari Madibo Sandaba, Ayakaba, Ayate Bose, Kari Manianda, Ayabro Shaman Dibose, Esabro Sihambe, Ayekomasa, Alebros Kinimi, Ayan Dibosaba, Auram Babadibo Siata, Ako Padi Anibos Yata, Ayekede, Sinimi Handa Debos Yata, Evra Madia Kaba Debose, Eya Koni Malandi, Evraba Kaba, Lebros Nimi, Eya Dini Mahandibos Nimi, Esabro Shani Behanda, Ayakate, Lesari Manuanda, Ayabro Chamante, Aka Paradebos Nimi, Esari Makunimia, Ayabro Chamante, Yaso Papadia, Eyabro Chaniata, Ekatele Sari Manimos Nimi, Esabro Chamanta, Ayatele Kunimihande, Ayapa, name of Jesus Christ. Amen. Looking unto Jesus. Looking unto Jesus. Our deliverer. Our deliverer. And then you pray. Jesus. We yes to deal. We yes to deal. Oje. And Toma Brabo. And then you pray. The mama needs to change. Or ya me Jeff. And then you pray. The one for no. Toma Brabo. Oh, Jema Brabo. Jema Wali. Every assume. And then you pray. Send me bomb inside. Send me bomb fire. Oh, Jeme. Send your Jesus. Every asase soro sani awo Jesus every pharaoh and then you pray ma oji abasa and Thomas we yesu ni ma pie wan na ba ala bro sini ka para bo chapa ala bro shahani bo sipa akate le sali manuani bo yata akapa la bro yande aye keni ni bo yanta aya bro chamante esa bro command yata ba every makune mi handi bo yata aye beni malia ni bo chapa akota Nibos Yante, Aye Broshaman Deva, Aka Palabose, Esauri Maba, Aye Kanibos Yantanimi, Eula Madua Badiba, Ekeli Masinimi, Aya Talibos Abba, Ekala Madia Palia, Ekeni Masunimi, Eula Nibos Java, Aye Kali Masinimi, Aya Brochava, Aka Palia Sanimi, Eula Madia Kalia, Aye Teliba, Esauro Maba, Ayandia, Aye Brosinimi, Ekate la snimi, Ekate la snimi, Eura Madibo Japa, Esa Brokaba, Aye Kadiba, Euri Madiata, Aya Doma, Euri Masimianda, Aye Tribosiata, Esa Brochamante, Ekali Mabotaba, Esa snimi, Eya Brochamante, Aka de Bose, Esa Rimaba, Aye Telimihane, Ebrochamantaba, Akalu Bosoni Haneboja, Elebrenima, Jesus Christ. Kase wo yesu de. Ewo yesu de. Ena nwumre. Oje ya media. Fawudi ya media. Kase ena nwumre. Obonefo no. Ede to ma brabo. Ena nwumre. Teme ho. Wo yesu de. Ewo yesu de. Amen. Looking unto Jesus, the promoter. Kase wo yesu de. Oh, Awurade. Fa empeja. To ma brabo. Efi na nwumre ko. Menanti wo empeja. Metuma be peja. Ma wale be peja. Disku be peja. Kase fi na nwumre ko. Adie biara. Ne kame shefom. Efi na ko. Embreki. Ensai. Wo yesu de. Tumi biara. Na o kama brabo. E shefo. E na nwumre. Masore. Wo yesu de. Amen. Amen. Kase Awurade. Peja ma brabo. Peja majuma. Awurade. Fa wo peja. Atomeso. Kase nwumre. Ne mama ni so kire. Yesu Kristo. Oni ni megidie. Efa pem no. Send peja. Atomeso. On promote. Wo Yesu de. Amen. Looking unto Jesus. The provider. My God shall supply. And then you pray. Jesus. Dear, we hear bia.
onyame fama o. Amen. Receive it. I receive it. I receive it. Adeɛ biara. Jesus. Ɛsɛ wɔn saka. Jesus. Ɛnna mi release you visa no. I receive mi it. release you awale I ama. receive it. Ɛwɔ Yesu de mo. Receive Mi it. release you contract. I receive it. Ɛma wɔ Yesu de mo. Amen. Shout your loudest amen. Amen. Shout I receive it. I receive it. Ayaresamla. Amen. Receive it now. I receive it. Receive it now. I receive it. your healing. I receive your healing. I receive my healing. Jesus. Jesus. Ayaresamra. Amen. Yesu dimo. Amen. Yesu dimo. Amen. Adimonyam biara. Jesus. Efiri wo so no. Yes. Emra wo so. Jesus. Emra wo so bi. Amen. Yesu dimo. Amen. Receive it now. I receive it. Amen. Jesus. And there will be Wabrabo sorry. Wabrabo Peja. Sesia. Yes, Lord. And then you may yes, Lord. Will be wood yeme. Jesus. Home foul. Yes, Lord. Dear no one to me, no Shasha. If you saw Yamian what day. Jesus. Abora. Jesus. Receive your healing. I receive it. From Yadian and Lay to two. Jesus. Well, yes, to demo. Jesus. I want to me and I met to me. And well, yes, to demo. Will be wood yeme. If you net numere echo. If you net numere echo. And Peja Bawa Jumaso. What Toma Yabeto. And well, yes, to demo. Receive it now. I receive it. Make Casasa on Yamidi for. Name of Jesus. I am a Samra. Amen. And found him. Amen. Make Casasa on Yamidi for. Yes, sir. Baby Bialia de will crash. A fin and you break. Jesus' name. The bomb pire was yes. Name of Jesus. Fiasi Biara. Name of Jesus. Fiasi Prubiara. Name of Jesus. They will crash here. Will clamp here. Amen. What you man pie. Amen. Wawali pie. Amen. So bits now Wawali Asua. Yet Wawali Kwasha Fiasia. And you know Wawali and Pue. What you man in Pue. What Pomu din Pue. What yes you demo. Amen. Kalabo Shalabalaba. And no me I catch so let me break it. Me break it. What yes you demo. To your bonina. And no me yes you demo. Jesus. Kalabo Shalabalaba. Black phone license on 10. You have Facebook, black phone license on 10. And then you may, but you bet my friend 0551 0551 931 931 931 0548 0548 931 931 931 what all the abene so fra be dia dance fi so ti turning point dwumadi ana se mpo se na uti turning point dwumadi a empaibo ni nyame asem oti de nyame afa so ayama no o dia dance be ba na ahye kran na ahye nyame din so animonyam obeti my friend 0551 0551 931 931 0548 0548 931 another 931 Hello. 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 Good evening. Wow. Aneso kakra na yentie o. Na nwumre ye bom pae se ohima onyame ntew na nimo nkyerɛw. Ade biale da wakoma so no onyame mfa ndom ohima wodin esunsunsan so mmra wo so onyame nhyɛ wɔ nimonyam wɔ Yesu demo amen nyame nhyira wo. Hello. Papa, praise God. Hallelujah, hallelujah. Papa, your friend David make us a free advert. Pachoka se free advert. Free advert. Wow, brother David. Ready and you made the Amaya issue. Now, last week in a chat here, it's still. Now, I said the beer. Wow. Because the beer, Oma, and some of the Maya, a mood. And you made the Amaya issue. Wow, yeah, that's it. Brother David, yedim se wuti and so nyame bema wa dance die. Na de wa koma dance no nyame e de bema. Na wo fie mu nyame beye won sroma kese. Ewo Yesu demo amen. Yo nyame nhyira wo. Hello. Hello. Yeah, hello mpacho ma radio ni conform kakra. Minya be ma radio ni conform kakra ete woni. Pacho ye pa. So you're German, I'm a free man. Wow, Black Abna. My opinion is uncle from Kakachon, free radio no. Wow, after the Black Abna Tonga. So we are just expressing, and the mission said, or put you say me, I'm a man with me, wow.
Yankupon and we are seeing the day in our work for. So, young for any and to show on the platform some more. Can be a passion when they will leave. Many of the Simu and Yagi, Lincoln and Nadia Mountain Yankupon. Wow. Of course, you feel my fine or my bread boom. And then what to say, yo, Yamin shall pass off Frey, Yamin count, Debiate, will be the dance here. Amen. Number 0551 0551 931 another 931 0548 931 another 931 Bacho Baswano Lua radio said the bell between Yamin Pedding Como. Hello. Hello, good evening. Bacho, good evening. What shall I happen to say? Yes, I don't mean Yaba. And then I meet you in my issue up. Amen. Then it does wow. That's what the chairman will be wow. In your man now, didn't baby I say free. Wow, Sister Chrissy, when Yaminko swan no wate. Na ubedia dance bia woni bida. Fise Yesu oye ni da so no ma wani musu nwaseda. Amen. Nyamin shira. Yo, bye bye. Hello. Hello, good evening. Good evening. Yes, Adam. Now so. You buy it you. Oh, when Timmy and Yanaso. Hello. Powerful. Hello. Good evening. Yes, I'm the wow. Wow. And then you miss. That's it. Yo, Yama Bompire man on why. And then Umre, a Bompire, Abrabo show na mensa. Se ebra wodi woni da so nyina akonya miani mo nyame a opeja sebre eni abrabono ena no mre ba yebala wa brabo akwakodru o nyame empeja wo sebre on fa won feel level ba ko emfa nko level kese mo na wo twe bo so mi afewe mo ani mo nyam han ebeto abrabo so obedi adanse se Christ a opeja abrabono wa peja wo sebre eni wa brabo e wo Jesus di mo amen. Hello. Yeah, hello. Good evening. Good evening. Oh, definitely show. Amen. And you may sure. Wow. If I'm a Joanna, make a free Santaja. Wow. Auntie Mammy Joanna. Yami encounter Sister Joanna. Yami shall pay what so frey. Memory there be a bomb den so be tea. Namoji say Yami be Bokwama what Sister Joanna Wawari. A radem mount bema. Usuru nyame wate nons omma wadanse die eso ye amen me das nyame sho yo bye bye. Hello bacho even yes Adam papa amen amen. Yadawa CP. Radio pastor. Pacho Bompire man. So de ho atu awade sunti enyume ewade nya wakoma so ade ma de wo kra pepe hwe bia ewade fandomo enyume ewo Jesus demo amen. Papa nyamin ka ho na da bia so tie yen be yeshra amen. Hello Sompa, good evening. Good evening. Pacho your friend Asamoah mukase free yes Asamoah yo yetio thank you mother and then the first time I'm in the team you know mama my shirapa wow and you must say more than the person Bompire akaro Bompire man nyame aye mai ni so kirewa uyiye free de enyemu na promote nipa no ena enwumre nso akwaba wanim pai bone ade sense nyankopon ma won saso won so san se wa manani so akire no rigidie amanani so akire wonti
de hia ni bia yesro se obeye ama no na waye amana wie yi na odi adanse di abro Kristo amen. Amen. Wow. Yo, Nyame Shrao. Hello. Hello. Yes, sir. Papa, Sompa go. The one you are select yame. Oh, only one from the front of my wife. So good. Everybody time. Wow. Wow. Erade nyame ye pagya wako ahyɛ wo nsa. Woyɛ anidaso ma yɛ na yɛ nidaso asa. Ɛna no maame na ne ba wuye na nidaso asa. Me bɔ mpaeɛ ma obey. Jesus. Erade ma nidaso mna brabo amen. Efi ne mpae bo yachi memma ne ma mpagya nhwe fom biem. Akuku hwe ase de empare obiem. Wo Yesu di mu. Afei wo nyame mmokwan foforo ma wo. Na wotwe se na ye de nkom sha ato so epunu miensa bi bebia ma wo. Wo Yesu Kristo di mu. Amen. Esiuye. Yo, bye bye. Hello. Beautiful. Nyankopɔn hyerɛ bibiara a wɔtie ɛna anwummerɛ nyame asɛm a aba yi mepakyɛ ɔne die kwan so ɛsɛ ɛnɛ yɛ papa bɛbɔ mpaeɛ ama special prayer bi a obi a bɛso seed wɔ nyame asɛm yi aba so yɛhwɛ nipa bɛɛ 20 a ɔmbɛtumi aso ɛfiri 20 cedis 10 cedis 5 cedis ɔde so seed wɔ so sesia wo so a yɛ number bɛtumi de ato so ɛwɔ 0531 177 028 0531 177 028 afei nso bibia nipa 10 so obetumi aso seed 50 cedis mepacho wi a sende ana sende mi ehu se wa so sa seed no na wo sende ebeba message ne beba ame ehu na message ne sa kan ensa ebebo empire nso ama ti ba omodin se obesa so seed no na mogidie se onyame ebe mo aye nhira bebrebe amen. Yanko Facebook so so ntentem so message no eba na eba edoso em se ebebo ehomode ne akan bi ade ama ebe kan bi ade ama na ahye nyame de anyam na ode abene so ba Facebook ne so obe like it. Hello, Papa, good evening. Yes, good evening. I'm not going to make you a program. I'm a champion. Wow. Your bonfire mount. Ade biara ese ba won nsema ache no onyame fan dom efri ne da yiko nyame mpagya nto so efri ne da yiko so ye kasa se nyame mununkum kata wo so Jesus name da ye bonne de ye domi breaki wo Yesu die mu amen esiuye bacho dia be ni se obe like no comment no wa share na onua bi nso atimi ahwe bi na watie bi na ahye nyankopon di animunya na afi nso do message ne ba o dia be ni se adanse nyankopon afa dwumadi so afa papa so amwanya no na dia fa dia ba ye be kan dia ma bacho message we free Raymond Kwame Ntiamwa o say he provides a way of escape looking unto Jesus comfort men who say amen and amen for message ne koso abra we vesta nyameche o say I receive it in Jesus name or say amen. Messages no eba and the found so dear bra and kind and found so dear. Hello, Papa Pastor. Good evening. Papa Pastor, no one I miss you. Wow. Your friend and my friend. Me ba I can almost for today. Me bomb fire say Radina ko wa ma no nyansan o me bani ko amen yes le osuru nyame a odi nyansa dom ne ma mo choice am si twa se onfa nyansa enti ase ehunu enom obey de wasua won konkron kaka obey wodi nkunimdie beba wo Yesu dim amen ensi uye Yanko announcement. Se onyame asem eba se ya. Se onyame asem ba se ya, ese wo boso afore. Se de ebe ya
ɛbɛma saa asɛm no aba no atumi anya nsunsuansoɔ ɛwɔ abrabɔ mu ɛno nti anwummerɛ yi deɛ wobɛtumi abɔ 10 cedis ɛfiri ayi kɔ nyinaa wobɛtumi ɛsɛnde aba yɛ number wei so 0531 177 028 0531 177 028 bɔmmɔden sɛ wobɛsɛnde aba na mɛogyidi sɛ yɛnsa ɛbɛka. Hallelujah. Yɛnkɔ Facebook so no. Facebook and said I saw so Joseph Ajay. I say Amy no God bless you papa. God bless you papa. Grace Nyameche I say super comfort man who say God bless you daddy. Powerful. Messages no eba Hello. Hello. Yes, good evening. Pacho, good evening. Mami Pacho yente wonka wo ani de kwa so. Anyway, the master, but for some way, I'm wow. Eradi nyame waya reset to me ntwin fa bofrem. Amen. Ye bom paye se nipadua no yare bi abo awuram. Sa yare no wo dintim ye wo Yesu dimu pefi nipadua. Amen. Na nyame ahoɔden na yaresa emmonwura wabrabɔ so ɛwɔ Yesu ye fa last call na ye free studio a ye time no aye bre ɛno nti wa obɛfrɛ no ye fa owi a ye mfa kɔ bia bia mo Yesu ya adom a. Hello. Good evening. Pacho, good evening. Pacho, Frau say. Steven, because a friend. Yeah, Steven. But so bonfire, Magawana. You hand to me, the Beso bonfire. Me Pacho, you weep a month, ye dear line, but to Jamon Frey. Ye studio had a free abad. Until bonfire, still be free. A radinyame, your bonfire, the obation, Sadi Billy Hunano. A man that one na, and nay, a two trap. Ya sunny were free, name of Jesus. Amen. And it's ye free and ye free, I say, obey me or the number need to jar. Yami Shroud. If we are in free, I say, obey me a fair was our number way so. Na papa abompaya ma na se de opese wotie afri papa obi a obeka cho 0531 177 028 ye free a number we ni number ofre a obenya yen nyame pa ochira ye asore kase e wo kronom kirase o de obesi wo kronom a wokɔ baabi a pragiafo no ana four corners a wo se okɔ the makers chapel ana okɔ asieye mpacho ufa kan beduru on ma ye kwasi ada bia ye 2 service first service started free 8 and 10 pepe ni apon second service started 10 and 12 pepe ni apon bon modern se obenman ya minipan be bom punimpu na mogidie se se woni ni bom punimpu a ewade nam no so ebeka ayaresem ene nkwaje sem bebre ato ablabo so nyame pa free Wednesday air so ye program kese pa. Yame pray free Wednesday you started Jesus the Lifter. The program no you transfer from Wednesday, Thursday, Friday. Yes our program we bomodin so baby bia wo biawa mem messes our program we na oba onyankopon na opagya no Jesus no obepeja wa blabo na mogidie se onsanti enye ti se de osi bai nada so person so si obi so ni de Henry Kwadwo yahu se waso seed no me pacho ye be kai won paibom papa be bom payama so pese wo so seed no so bi ma betimi a send number no 0531 177 028 0531 177 028 betimi de wa follow bono a send asisa number we so yensa be kan ye be bom payama na Ewade nam so enso beye ensanchene bebre ama every 10 cedis 50 cedis 20 cedis do be send bia me pacho owi afa the prayer request na account ye be bom pa yenso ama amen onyame nhyirawo baby biala wotie ye free ye menim se onyame obekasa ho na waye kula so awie dadada hallelujah and then nyumre ebra ye gya wo ho akwai me de asembia efro nyame ho gya wo kwan aya da bia ne da fa wani to nyame so
Bible say no menka de ode ne ho to nipa so no ode nipa abasa na ho oden kyerɛ ne se enhyira kora ba wo hu adɔfo no mo onipa abasa mu amere onipa abasa entimi fa nkosi awieye wo pa abasa obetimi de ho ato so akosi awieye a ɛno ne onyankopɔn abasa enwumre ma woni so kyerɛ Awurade na Awurade ɛbɛyɛ ho sɛnkyerɛne ye free studio ha but your phone no da so ye adwuma number na ye boy ye no obɛbɔ de atwa to wanti menka bia mama kramo Awurade ma ne nsimu ye Awurade mama dance die nyame pa kyina wa ne bɛbɔ mpo ne mpo asɔre dem onyamente onani mo nkyerɛw nyame ma wa dance die ɛwɔ program yi so wɔ Yesu die mu amen ɔde number ne to dwa makram nyame nhyira mo Patch of 0531 17 70 28 and also bit my friend 020 65 72 032 Nyame shall so be free Nyame onsha na onyo kese papa ye minim se wa ye nshira de so pese o kan se o pese o ba fode o pese nyanko